ahinkura wo kyese honom kura de ene kyese wade hye honom ana kyese kasa bisa mpeduasa yamhyehye kakra esanse honom ne ntokwa no ne fa pempa no ensoso egina nansoso asoye omo ana ehwe amana ne dwumadi ne totoye eso mekire Ministry of Foreign Affairs and Regional Integration say yenka enkyere Ghana fo nyina sa Ghana de hye no mo wonom ensoso ewo cartoon wonom ne de obetimi aka de atodwa ekyere mu say omo nyina ayade se obia soso ehu entichme bia wonum ahwe aboaboa saade hye no mu nyina enso ano a wonum nyina enso so ewo asomdwe emu wose titiro pa ne adesuafo a wonum ewo no mo eno enti no onam kratai so eka kire Ghana fo nyina sese sabsebe imperial sekafra cha ode hye akwakodi seseme ewo bi man so Sudan man ni mu na watese entokwa bi ekoso to yam hyehyewa wose mensuro mama ehu emmo esanse ade hye no mo wonum ni nyina no ade se aban Ghana aban anamsini a won mo ade nyoma agu akwan so a ambambo ensem enso egina nanamo eso wonam enkratai so ebo amane ekirem ese Ghana embassy no enso so ewo hono mo hwe Sudan dwumadie ne ntotoye eso Ghana de hye ntitiri omo hono mo no wonam ade atodwa ekirem se omo so enam kwan bia so ehwe ne mu so mbehwe na wonam atimi enso ene Ghana aban ene asoye omo hwe amana ne dwumadie eso aka abankiri mu apekwan befa so a sa Ghana de hye no mo Sudan pempen yi no won betimi apɛ baabi a na se woman bi a eben Sudan no mo atimi do omnom akɔ de be ya entokwa ne se koba se emu den na tretre na empo be kan wono mo a omatimi ahwe aswa no na omo de ade hye no atimi akɔ de be ya omo enso eho enkote chima Ghana ban enam kratai so ka kire Ghana fo nyina se obi anya abotoye mu titiru se dem di ka kire wono de hye Sudan mani mu a wo kire se Ghana ban na afam die bia hwe so bebo ade hye no mu nyina a wonom eho eban na wahwe se wonom esan so beba won achi ebiem asomdwe mu na se de be ya ntokwa na ekoso no wonom enso enkote chima na sanso so eno nam kratai so ade adesrede enso de edo to Ghana de hye no mu a wonom ewo Sudan man mu se wo biaye bia wo honom na wo no hu se sebi wo bambo ensem ehihim a me pacho no obomoden ahwehwa se wo so do ho be ka de hye no maboabo mu ewo Sudan no ho se de be ya wo so ho enkote chimanti se wo Ghana ha na de hye bi ewo Sudan wotene nka cha me pacho frɛ no na ka cha ne se ba bi wo no o wasomdwe mu basaye bia enkosi ewo abra ne ho so betechema se okase da bia na che se ne agya akakomato na mu okase da bi pe honom se de honom no ma se betia no hwa no be che ne pe na ne wo so watuma bomoden ama Ghana hadom no asom hwa ma no ne dwumadie ne totoye eso no maso ate se de be yo mo so atimi akwahwe na chiri kwan no ma hwe abo ono so so eho eban na se dem di kaka chon ka tai Ghana ban onam asoya wona hwa ma no ne dwumadie ne totoye eso me Ministry of Foreign Affairs and Regional Integration eso na wode ebaye montene enso eso amedimu enchiremu de amawo na fe no pano si aka Kasiebo no asogusu a utie no ma yemmo suini enko ensafoforo mu a eno Asante mantamu na medewo enso so ekro na wo Asante mantamu epobosome ne da na etoso aduonu na eda yawada na ebeto emontene so ekirem esese okopie mu ewo ehonoma brono ba kwa eno adum anasko ba kwa adum eno enso wo Asante mantam kropon bedwano enso emu no ade se o makohu se ababa wabi emu enso so eda biaye bia na chese ha dwere pa na wonum ahwehwe mu no na wo kire se sebi empeduasa dimakum dimayayaw etuo ibi na chese akasa ama sa ababa wei wono so watimi ayanyame edia apolisifoɔ ade omunim die mu ahyehyɛ so no wɔkyerɛ mu sɛ wohwɛ etuo aboba ahodo a wɔto ede eboro ababa wei ansa na wɔto nananam ɛwɔyɛ ense do a na kyerɛ sɛ etuo aboba no mako enum ana kyerɛ sɛ wɔto ede boro ababa wei ansa na wɔgye mu ato nananam enso ɛwɔyɛ ense do asemi beto montene so no ayare wosem pa asanso ayemhihie kase ade ama Ghana de sie nyina kyese enya de ketwa na ababa we ya meka na asemi edin wode enim no anase na agya ne enade ne batia so asa sisi ode ma no Victoria Dapa
wono ena sisi ameka na asem yi na ekoba ne sa no enam so ama police for asoteye etuamo enso esetemamfo nyina ebose wonom ede hihye biara esefa ta hwehwemu bia wose ekoso se de beya wonu betimi ehunu nipa bonefo a wonom eta akire na sa awudisemi akoso no omo enso betimi ache wonom ama omada pa no adadie na nhwemu no ekoso na no na eye emfonyini bi ekoso ewa abefo tentan so a na ekire se nipa wodi sa bonfosem no weye opolisi ni mapa a wo frɛ ne sɛ Ahmed eye twumasi na eye hu sa edididimo a enrada na polisifoɔ ede enkrata enso epie montene eso a wɔnom kyerɛ mu sɛ eye sa onipa ya osusu sɛ bonfosem yi ɔno na ediye no ɔmo sa aka no enti adehye mu nyinaa di twi sɛ wɔnom epemu kyeremu ahwɛ sɛ nokora sɛ police ni a ye kyeremu sɛ ayɛ ɔno ne kodi awudie yi ampa sɛ yɛ ɔno anaasɛ nyɛ ɔno anaasɛ nipa ɔmo akye nokora no ɛyɛ hwan sɛ na nsibrɛ ɛne ne dibrɛ se bi ɛteɛ adehima ma police wɔn ka ta kyeremu sɛ ampa ɛyɛ o police ni a ɔfrɛ ne sɛ Ahmed Twumasi a ɔno ɛyɛ inspector wɔnom sa asodimu na ɔno ɛna ɔmo susu sɛ saa awudie a ɛkɔ soɔ ɛno ɛyɛ Victoria Dapa a chese otim se tututuo watututuo dia boro no amana to anam wasia do no omu yusise sa owura yi ene di sa bonfosem no na o chese omkwache no ewo eye sekere ai no eben eye afidwase eho ena chese police fo chemu se omu didi owura yi ntenta amonsa ekoso ne pa chise kua a police fo ka che Ghana fo nyina se eye inspector Ahmed Twumasi wabedi wonom akache asisi amno kase de o police custody a wonom ehwe se wonom eden hye biara e woso omdi gu akwaso omdi begu akwaso na no etimi aboa ma omdi na kopie mu enso e wasende bia no makotototo na no na se wonom kotototo na no a na se ebono se ampa wono ene di sa bonfosem ya se de Ghana mamlase bi etie no apolisifoɔ kyerɛ mu sɛ wonom kɔyɛ se o we de wɔyɛ police ni enti we de agya yɛnkɔka no kokua mu yɛnyimfa nkɔfie dabi apolisifoɔ so mbɛhwɛ ama mamra no ene no adi sɛ de tie na ɛfata ɛno nti wahyɛ Ghana foɔ nyinaa so so ɛbɔ ɛso obi anya botɔyɛ mu sɛnsɛ ensɛm yi wɔn ani adi akyere pa ɛhwɛ ni mu enso so sɛ wonom ɛbɛdɔ mu sukɔ ɛde akwakosi aseɛ ama eno so etimi aboa ye pa enti abusuafo de aba betodwa enso so eno no ekire mu se ye inspector Ahmed Twumasi apolisifoɔ ensa aka no omususu se wono na ekodi eye awudie a eno ekoso ewo eye Kumase edum ewo eye epobosom da neto so aduonu afempino ene aduonu mensa eda Yawada nemum emu hwehwemu no sade bese bia kɔ ne bia no Ahenkan 93.3 FM yemfa enso enkame yen eye yetie efo afe ma yentoa eye Kasiebo no eso na yenkɔ eye yen enim ewo eye ensemfoforo enso so emuan na ayade se wo bepiem ewo my konko Ghana mu asade amamra no esibe etintim ede ego eye afe apem ahankono aduonu afe apem ahankono aduokono mienu 1992 constitution no enso so emu no ekire mu se koba se ye wo mrahye badwani bi na wodi ne dwumadia na ba ma wuo enso so ede ne nsa nwunu beto no so na wotabiri no ede na ekwa wo se ye hwe na ye so so ye boaboye ho eto aba foforo na ye pe obi foforo a wono ejidie so betimi aboa hwama sa abato pesua so kro no ebetimi akɔ nanim no ye yi sa di pakro ma no ejina mu na enu nti akosi bro ni se eye by election and eye wo se ekoso we no eye amanyoku e wo my kokko Ghana mu nyina no bia wotumi ese wode ne de hye de ba no obegyina epere sa akunya no ebiesa nse ye didie na ato eno anam so bi amarisi am no kase okopiem ewo eye kumawu a eye wonom emra hye badwani onumanyamfo Philip eye basoa wono enso so wato ananam ewo ye ensiedo eno enti ewo se by election no etimi ekoso ewo enti amanyoku awodo no bi eboabo no se wode ne de hye beba na wabepere eye akunya no
enso ewo eyesa amanyuko kro no edin emu New Patriotic Party MPP amanyuko no yamanyuko baako a edi entintima pa achese enya de ketwa na eno nam so bi amoma boaboa wonem eho a ene okopiem asantemantam kumawu abatoɔ empesua so a eye enra eda wonem enso so ahwe atimi ato aba atimi ayi opanyina omususu se ono ne betimi aboa ama kumawu abatoɔ empesua eso mra se badwafie akunya no obetimi ahwama mo ensa timi aka emawerɛfi ese owura Philip yi se akunya ya na okuram ewo MPP din mu ntia ya de MPP fo no omani abere pa na enra wabro mo de abatoɔ no ahyehyɛ so no ene na kyese enya grow ha eyire se benta no na enipa a wonem ejina ye no wamo enam enipa makomakoko no sa enan enum ena wonem enso etimi ejina ye na tie wonem edian owura kwame apia kubi na wogire mu pa pene agese enya de ketwa eye da Costa aboaje ono opanyini odini dwumadie e Ghana eye health service wo wono so kopiribi ena afe eye amasewa no ono so ejinam eno achi Ernest yawo enim ono so ejina mu ebi ena afe eye kwame osei bempa no ono so ejina mu acheso ono so epiribie na abatuo no yede hia so ne se agro ne fom eni echese ena ekona de pa na kona eden na ohwe abatuo na wono amutime ehwe ye etua ni esi ahino mo eye kumawu abatuo mpesua eso wo MPP din mo no womo ekoto aba no dodo etimi koto ye no mo enam eye 419 ena wonem timi ekoto aba no wo kyese emu baako ena eseye na tie se na abato no susu se bi ekoye ni eye kwame apia kubi enya mano mako eye edu da Costa aboaje ono so nya mano mako eye aduonu enso 27 afe amasewa oba ya santoa ono na negire mu wono so nya mano mako eye wo ha ene aduowotwe baako 181 afe eye NS yawo enim enso enya mano mako eye wo ha ene eye aduokono enum 195 kwame osei bempa enya mano enum 5 na chese wo hwe emma sunsuanso amede amawuya na eyade se eye owura NS yawo enim wono ena sisiam no kase de kumawu abato mpesua so etwa yin ne asi ahene a wono mo MPP amanyokoro mu kire mu se obetimi aboa ama eye kumawu abato mra se bedwafie kunya no wono ebetimi ahwa bo mo sa etimi akato mato abade ayi no ntie NS yawo enim ena sisiam no kase de woye eye parliamentary candidate ede ema New Patriotic Party ewo by election ba be koso Nyankopon eye adom a mebosome no ne da etoso aduonu miensa afimpino ene aduonu miensa enso so emu na wabra batuo no sunsuanso no nyina ba na wieye na afi no wonom de to dwa kire mu se owura NS won na edi eye enkunim no ene ye kyese na enya de ketoa eye nigye kase pa sirebode de omubo ni shire pa ekyese ampa wadi eye enkunim na no ana opanyini ejina simpe ni apaso ede na no disem ede etu dwa na okire mu ese wo se eye adehye ne mtitru MPP amanyuko no ebo ese wabra etu ani asi ahene agina tumun so omprem na sebedwafie kunya no emfa ema won mo no oben na afa mu die bia ahwese obetimi enso ede enkunim ewosa okun no enso so emu enu achi okire mu se wo obehwe ese mpapa mu biara a aba ewa amanyuko no mu wabra abato yi esusuanso ekoso no mu no obehwe se obetimi asa aboabo sa dom ni nyina enso so ano etise eye akokɔ batan no obehwe se oma ba kumpo enyira obabu wonu mu nyina enso eho eban enu nti okire se obi biara enka na koma enso ento ne yam enu achi no wochem se bakofo ensa enso nyame ani katenti ene adehye na ono wodum egina ye epre eye se kunyan no wonim se edede akase twetwe baako mienu miensa bi akokɔ okoso de na enso so obesere se wonum emfa ne nyina ento akiri esanse de aka omanim no ena eye ade a eso anase edoso ewoso mo hwe no mo konkoden nti obesere asa adehye na wo mu gina ye epre kunyan ne nyina bi no a omantimi ani eye nkunim mu nyina fo mo ntoma bebo ne dia no no mo emfa odosoronko enka
na mom said the beya by election no enkunimdi a esombo pa beko ede ama amanyuku no chem say eyo no Ernest yaw eye enim ene yabo ne disi wadi nkunimdi na so ne nkunimdi no ohu ne se eya amanyuku MPP amanyuku ni nyina no ekunimdi ena wonom enso ensa aka. From this moment, I dissolve my campaign team and I'm committed to forming an inclusive campaign team that will bring together everyone from the divide so that we can collectively fight for the battle ahead of us. I know my people believe in my vision, and my vision is to bring everyone together. And I believe that as we are committed to ensuring peace, everybody following me will be shaped in line, and we would all come together and understand that victory is not just for NST or NIM or my group, but for everybody who is a party member of our great party here. Ghana de shimama ene a wote no ewo wasumwen empempem no ekase New Patriotic Party MPP osukukukwa amanyekuo no wanamo opanyina oprem na sebedwafie kunya no ede ama wonomo owura NS yaw enim ena de shimama watene nka nanu achi ena wonomo a wonom egina ya wonom epre ekunya no ebi ama sewa ena afi Da Costa Aboaje wonom ensoso ekasaye ekirem se ampa ewomu se okon na mu odende na komo hwa nim se kunimde be kode ama wonom de nanso kunimde ankwa ama wonom no eno enkyere se eja wonom enkotan nche no msesa abo efa nkrofo garem da bi omunyina de wodo soronko ne ani gie soronko ebeboa owura NS yaw ama na ahwese obedi nkunim ewo by election no ensoso emu. It was a close contest, but MPP is the winner. We have a winner. I congratulate Ernest. And like we said, we pledge to support him. I'm happy he has won. Congrats to him. Congratulations to Ernest. He's done it. He's done it for Kumeu. We will all support him. It was a good experience. I mean, it's my first time, and I think I made a little bit of impact, but all the best to Ernest, and we will all support him to retain the seat. So congratulations to Ernest. Enti wei mame ama sewa na afe Da Costa Aboaje a wonum nyina enso egina mu se komo pre senka ombe try ne asia heno mokumawu abato mpesua so wan pipi amanyuko didi mo no emma wonum akonya na nkaja wonum prem na sebedwafie kunya no fama wonum ne so omde bo ani wo no ene achese antentam omatimi ani nkunim na achese omu nyina so akabu mo mu chemu se de wadi nkunim owura NS yaw enim omo ede wonum so support ede beta na chi pa ewo by election na ebekoso no enso so emuo na no bibisa se na NTC fo so de no how far now na yesoso ye yi ano se yente ho hwe ade na em se omo nka ne mfa ma MPP fo perekwan because adi mokura mu gina kura na emfa kan independent candidate kura timinya bi chemu nte mumunje mwan na nka we de emwa adesimama na mamekeka amafo adwenkyere ba komienu miensa bi a wode aba mi wiepe na me de wakobi emman so na Sudan man mu anam sade obekọ esanse sisiam no kasa die ehonyo kura tie ehonyo no amama yahodo ni bi susu afirase omo ensoso kasa person mo sese omo de hie na mutie ye bekọ ne akodi won so nkomo kakra na emom master planner junior akentampo BMW en wode abai wo kire mu se wo ma onimonyamfo NS yaw enim tirinkwa kase pa se nei atwa ni asia hene so ama na konya se won pre na sebedafie akunya no emfama wonemo na obo akacha se wonhwe eso obeka adehye ne ma wonmo aka ni nyina tito omo ne omu gina ni nyina obeka omu nyina bom na kumawu abatompesu se kunya no omasan so a retain anaso oma maintain enti no so wasem na master planner junior kentampo ede aba na no pay na master planner junior Ramadan yi man ton kan wu mahu onkwa wadi ni nyina saa ne ye no master planner junior yo mate na mesusu bronya ni duru a mesume dimi de boko sadi wadi Ramadan no medimi de ahwe no amahwemanim ne saba gwo wani amwahunu Daniel Coleman enso de ne de aba wo kira mu se obutu ahafu Kenya se number 2 Jericho eno de ne de abai na wo kire mu se wono so hwe life pa Kasiebo ndidem wo boya baso no pay abudu
Seidu enso de ne de aba o se Ahenkan 93.3 FM chiama no payo na mumpum te se ne yeso yechim se ye ho ye pa oba de adaroma na watwum yesu sa na enso ade achi ye toaso Amisco Spelele kaswa ano ade enso abai wo chem se happy birthday kase pa enko enfama the only chama untumi anya ono o se we kaswa untumi titu untumi no mu omutu am kase asante manta mu untumi we do se kaswa buntumi na ene oma no happy birthday to ono so de aba 2 pm asante mampon no chem se happy Idil Mubarak na cheso ono de kramufo no wono gusua enso so celebrate wo mo achese nya de ketua kwanchiro kase ade ketua nya de ketua ti enso so ye omo da ye de ama wo no munti no udi abasobode ana no pay yate ma yenko obi eman so na medo ese ko Sudan man no enso so emu ebiem na said am di kan ka che se Ghana ye de aya hoboa se ade hye wo no de bebo ho ba ne ahwa mo bedu fi asomdue mu no sanso so na US man no wanom so de nkrata apie emontene so a omo emampanyine Owura Joe Biden en wo kasa yi opanyine ekiremu se wo hwe se obetimi afa kwa bia so na asrafo a US man no ede wonom akọ Sudan man no emu omahinkuro Khartoum se wonom enhwe na kaja omonko boa ma asubdue enso entimi enkoso ehwonom no wonom ehwe se wonom beboaboa sa asrafo no ene adehye no mo ofri US man no mokọ Sudan man no nyina esa de wonom aba US man no enso enu abiem omo chese wo hwese de ene okon no sibi ekoso ne no mamu asibi eye na omka so mo tra ye nhwe han ya wan hwe ya na obi de aso akwada na o ma chenchena eno entempempe ame no ekasa yi adie Owura Joe Biden ono US wonom emampanyini no wodi atodwa ekirebu ese wo hwe se obefri ase no aboabo na dehia anu nyina de wonom afri Sudan man no enso emu opanyini kiremu se wonom akabia ayomafam de bia se nkaja Sudan man no ka mbehwe na kasomdwe enso atimi abamu na so ase omonyoma dwumpo se de amanfo eka no wonom de beye asem enti sa na tie dia na ne wo so wonom ehwe na omo so adehia omo no mbobo ma ano na o kiremu se enu akwasi adai ene US man no etimi ehwe ade wiem hyen etimi ekopiem ewo Sudan wonom krampo a adehye beboro be se wo ha ena wonom edikan aboabo ma no a wom do mo afri Sudan man no enso so emu do makopiem ewo wonom enso eman emu na so wo chese adehye dodo na bi eda so ewo wonom a wom gwa hoba so ehwe se wonom nya no ankan ni nyina so no wom de wonom ebekọ na se de be ebeboa ama nyoma timi akonkan ede ama wom enu achi France wonom so so de atodwa ekiremu se wom so afiase a wom so ade hye wonom no wom so eboaboa wonom ano ehye ni so wom so beyi omu nyina eso ede afri wom so se wom yi wom ade hye mu de anani asrafo won so a wom do wom amma Sudan man so wom hwe no wom wa wom ni nyina so no wom beyi wonom enso so ede afri ho se de beya wom so ebenya asomdwe amanyoma atimi enso akọ enkan na France for no ekiremu se wom de nanka ja wom enso de omano atomu bia enso asre esen ko mo hwe nanka asomdwe enso entimi enkoso ewo para military force ene rapid support force no omo entem na enso so omo aya asa asomdwe no omo nyoma dwese omo betie de obia so kantiaja wom so ekiremu se sa basabasa ewe de omo ntromo omo de hye enso so enkofam enhwehwere omo enkwa na senko prepra eto omo so afiase omo so ekeka omo ho omo so beyi wono so adehye enso ede afri honomo amanoma enso atimi akonkan enso ede amawonomo enti sisam no kase Owura Joe Biden kiremu se wo hwe miaye biti se Ethiopia no mo ene Saudi Arabia no mo a wo chese wonom biaye bia ebia bemben Sudan man no mo mugire so omo do adehye no mo ekọ honom enmanimu ya na ebetumi enso aboa ama onom abambon sem no atimi agira pidi
na mmom ekoba se bre bi eso na wo se wo do mo esan so ba won machi USA man mu anase empom san so do mo kɔ eye Sudan won mu biem a eno bema enoma mu ayemre de ma wo to mo hwɛ se eye Ethiopia anase Saudi Arabia hono no o bedi ka de ade hye ne mu no a o makɔfa wonum enrada eno eye nipa bese wo ha no o de wonum ebekɔ wonum ansa na akiri no o mo enso aya hoboa no betimi aboa wonum na wonum de o makɔ piem enso ewo wonum emman enso so emu ntabusuafo sisi aso de hye ewo eye Sudan man no emu a na wa bompaye na ja wo de atan na chi sanse de ekoso no ewo misa Ghana ban de wa boy anhoba ahyembo ese wo behwe ne ade hye ho enka de na so mampai bonya adwuma obi nim wo kyena enso asem na atimi enso aboa na we se ene eye da ponda ene ye ma me birthday na ma me afia mpofoa eye mejidi se eye ono ampa kwa mame D-link ni dada amami D-link ni dada enti mame afia mpofoa mame check answer mame check answer mu se jana watwi mu na rekodo eja hwemfonyini ye kotwetwetwa yi ya so onyam post bi o onyam post bi ai ti me mecheke oh ade wo se me hunu ansa na makọ obi fantastic me obi fantastic be na me hwa ade ansa na makọ abusuafo enti na otwi bu so de ye ni ye wayem ye wayem ti nyakopo adaroma sisi ade bibia kotuto din afaje bi anya jana kwan anya jana kwan kama yesu mo susu ayi de ai onyam posti ye u posti an maba be kan ho asem onyam posti ya me meka ho asem du posti maba be kan ho asem eti abusiafo kwa mi Taylor de message di aba wono so ne dia ne birthday no wo hye wono so wo hye o say if I wish you happy birthday nyakopo onhyira bebere na chese kwa mi Taylor de atum ne de confirmation na su enti ene eye mame afia ampofoa the beauty queen mother Merima apedie ene ye celebrate no enti ene Kasiebo anope me de ba ye mu hwehwam yi mediamano enti mene ne ye wie ba bedi enkomo enti awie ye ba ka ho asem bebre fiampofoa abushafo ma me fa hu sei anano pay aboafo eye Orua Billyman technician on duty Bwaduma wadre owie na ja osade me kwa be for 10 times Facebook live YouTube live ko be case ro so bo akire edom kakra ene ye nyina kabo mu a ye de Kasiebo ne edebre wa boafo so enka ye nyina eso ye da won mu nyina ase anopay osomfo eye me adwen pa hene Kofi mensa adwen papa na papa endi wani mu kan Kasiebo na si mesi achia opi mema umo ne tie